social media no so akwada mo bon sakra ye ko school e wo KNUST Senior High School na one na assistant headmaster academics one no ene wo mu ye bi pa e wo social media no so eno ampo e mo bro wasem so ye bo ho nkomo bebre e de ma wo eno na mrase bedwani ye wo twufo atimo kwa abato mpeso aso onimnyamfo Theophilus Dominic Von D wode na no atom bi wase watete sa amanfo bi e kan say headmaster no na wo for so akwada no say wono no wo pese wone ne ye bibia so o mie anu na wo so ni sa no si odabi ade no de o ka no kra o ho nyahi ono video no wa hwe ni din ahwe fiti suru besi fom headmaster no nya ade a ofo so akoda na mpo o hwe mpo akoda no wono mpo de etwa video ena na ni age kisikisi headmaster tri ho ane ade na no nso no wonim sa ade no a ekoso no nyina na nya de na emom se ye kiremu atwist ne se headmaster na wo ofo so akoda no de enya sa na tie. So we share video ni here. Sincerely, the man was not forcing the young girl. Forcing one forcing young girl. It was more of a consented thing that the old man and the young lady agreed to do. That must be established. There is no sin whatsoever. It suggests to say, Papa no forcing girl, no. There is no sin whatsoever. It was a consented thing. Both agreed to be in that mood. Chifu atimo kwa amra shebedwani onimnyamfo Theophilus Dominic Von D nene niati nana KJC company limited no pa no nsia kase bo na wutie free Sompa 106.5 FM akra na yetwa ensam ne so a ono Bernard Enchibu osia kwa eta fa ne chema wuntumi wono na ye jamtani de man the new patriotic party amanyakuo no e wo asante mantem mo wase na anu ya na wotwe mu efri na wotwe etwa mu besi na wotwe mu e na bandi tu dwase ba bia nsu wo ene ye kwa ye forest reserves no aban si eye security zone say ye security zone dia ene betu se wugire nsuo bi ho a ye betewo efisa aban ma wo kwan ma wotumi krata wontimi nko nsuo bia ho we ya na moto aban etu sere be ya galamse kon no obetimi atu ne sebanche na no na chema wontumi se sa na moto aban etu ne koyie pa na illegal mine no ekoso no ne nsunsuanso ene ne ma ebefiri mu aba no ano owuram ebetimi ahaye yankasa etima ye nya ye ho te se farasifo na ye de emra beba se emra no ye de baba ye adwuma nanso na ye ni so eti wo de tuma mpanyina nim se e wo mu se emra na wo de aba ne ye pa na mom wono nso hwe se ne nkrofo ni nyina no wo bia de so pepepe evisa farasifo no se wo hwe bible no mu a wo mutimi ka se emransam no nie wo mo no nye nanso na wo mo hyetemamufo se jiwfo mo nye nanso mo de wo mo nenam wo mo ka kire nkrofo se mo nye fasting na wo muti wo no wo mu didi eti san su ne ban no wo mpesa ban be bisa eti sa mampanyina hye se ba bia nsu wo ene ba bia ye kwaye ewo ye mpesa beda na mfofon ye mpesa galamse adwumadie be koso na nu nti se wo kɔ wo na ye security zone dia aban ehwe se wo bia nkɔ no wo mfa kuntu na se ema ne nkrofo enkɔ wo nemom anamotu aban na tunu de eya sam papa we na ye hwese chema wuntumi ne nsema wode etu dwa no ye betimi abode a chemo nemom wasan kan bibi edefa asrafo a yedi dwumadie no ahye wo munsa ne nso wakan ne sei yo Etie for me count sa haye Sompa 106.5 FM Accra ena utie anopa no nsia kase bo a na KJC company limited wa so yesene na wo boye chidom ama no agina no ebrepa mu chema wuntumi ne ye beba amamnemom ye to so ne akonsem foforo so ye to so sesi a ne awuramu e wo apomden ensam na Ghana Health Service e bokokobi se wono mo e ba be wo mpane kakra na mpane no ne yeda so e human papilloma virus we no e ye ne e beboa ama yenuanom titiri pa ye mama ne yenuanom mai wo faasefo ma no cancer anase kokoram ye to a wode enuma nasa utwa no no wo mo ahwe ade asia no nanso ekoba yi wo behunu na awofo ni bi ebi nenam tutugu o masum se ye be wo mpane a e ma mo ma no krempo da achi wo mu ntime nwo anase ebinom kra se o family planning pane ene ye de baba wo nkoda no eno na Ghana Health Service for empany for de atoje chese nya no kra na nsemu yi Doma Central Municipal Health Promotion Officer Mame Christiana Mpoma wono na din semu nyina tu dwa en wo chese sa de no a etoda ye the vaccines bi eba montre so ana the vaccines bi eba e de abewo ye ma ana ye nkoda na ye nipa bebre e ka ho nsem e de e ka ho no wo chese enye kura na wo kasa no en wo chese sa de no a ekoso no se ye nyae na se ye koso ato aso a e de how pa e na bebre wo man no
na yɛto so ne konsɛmfo fro so wɔ Sompa 106.5 FM Accra na yɛduru Amansia South District ɛwɔ Ashanti region na sɛ Asante Mantemmo na ɛno ɛna kuro bi yɛfɛ ne Takorase wɔn de atodwa sɛ bɛyɛ emfie dunum ne wɔn nya nsuo da nsuo a wɔn enya yɛnti ɛna de abenedie ɛne ahokyerɛ ɛde abrɛ wɔn na woyi nsuo to nkyɛn adeɛ baako ehia wɔn kase a wɔn nya bie paa no ɛyɛ enyinam kanea emfie maako dunum sɛ akosombo kanea ɛhyerɛn wɔn kurase ne mmea yi sɛ yɛsi rural electrification ne ade kyɛ sɛ wɔn nya bi kura abra na wɔn brɛ eti saa brɛ de unit committee secretary wura kwaku ata ayɛta na ata committee wɔse sɛ wɔn nyina ne kuro mafoa na mu ankasa na wɔn ahu sɛ emfie dunum a electricity enso wɔn so no mpanifo mɛyɛ wɔn mu a ɛbɛha dwene ɛno nti ne nam so wɔn de wɔn ano ato mu sɛ mpanifo nhwɛ na wɔn ɛnyɛ ho adwuma emfie bɛ sɛ ɛkɔ bɛ sɛ edunum no ayɛ saa extension ayɛ nyɛ ntino ama kuro no light sɛm no problem papa nti yɛsrɛ aban no ɛne ne mpanimfoɔ sɛ ɔmada wɔma Takorase ɔna wɔba wɔne committee fo yɛyɛ biaa sɛ kuro no yɛpagya no so no saa extension no deɛ yɛkura no mu ɛho ka ho so ɔna abɔ wɔne ne committee no yɛntimi nti yɛsrɛ aban ɛne mo sɛmpefo yɛsrɛ mo kɔyi no montɔn saa ɛnɔma no ma yɛ saa asɛm no ma yɛ na aban no nam so na wɔnte yɛsufrɛ na ɔmohwɛ na ɔmo ayɛ na ɛyɛ light extension no ɔmmɛyɛ man na kwasɛ ntumi pɛmfra transformer sɛ yɛ no asɛmbe man ɛne yɛ nuanom bi asɛbe nyame atɔ mo sɛ mo de ne ɔman no ebi tɛkuru sɛ mpo ɔmo bɔ ɛka yɛ bɔ yɛ no yɛsi yɛ no abɔ ka abɔ 3 billion ɛyɛ ɔman na nkata sika easy before one person a ɛnam transformer yɛ ɔman na kɔtɔ yɛ ɛnso no aban na ɛgye Wie owura kwaku ata afra na ata committee wano ene kasa ya wokyem se Takorase kuro no manso Takorase kanea aboɔ mu se de tira bɔkɔtɔ ne mfie mako dunum eti wɔn nso hiade ne de agya Sompa kase bɔ ye de kromafo ne temamufo asetere mu yedie hia yɛ eti wɔn de aba bɛdan yɛ sɛ yɛmfa nto electricity company of Ghana enim ne aban ne titiriw sɛ rural electrification project na wɔyɛ no wɔn kae ɛyɛ manso Takorase hɔ no na ɔmanfo enya bi na wɔwie na honorable Dominic Bonsu a wɔn nso so wɔ krom ɔyɛ assembly member chem say krobɛn na mpumto betimi aba wobra electricity anasa nyinam kanea eri ho na sisi ya say enze ko na che omo le wire na che nti wire ni bibiri ayre ayamwe because of that ne ya na keka bu na because of high business community nti ebi two faces ebi two faces ebi am na to issue for ba ko on ba officer ya ma be company a chem say good buyers no much because of that nti ama power no nso to ya na mfa ma fire keka bu na half current ayre aba so ko free bi man behwe nti gwa de o hwe no enye musika nditwa neka wie we eye anamoto ampanifo de baaye na enam so efa enyinam kanea kura eye Takorase enwo Amansie South District wa Ashanti region wo mo se emfie dunum ni wo mo nya kanea no na Ebeneza owusu ansa etintim ede aba wasese wo mampanyini efa Sompa ewa Accra se Accra de aha ene capital ema oman no eti bibia no hanso na mampanyini dom etie wo mo ehu wo mo mobo na enyinam kanea no wo mo enya bi afede etie fo mum yenko yachi na yenko tie chema wontumi ne nsimo de tudwa efa galamse nsem ne ho yo ene yentoa ensem ne so na yebetoa nsem ne so na yadane ye ho aba na nsa na yebedane ye ho no tie we ma me hansa wie nana KJC company limited no pa no nsia kase bo na utie no na obi anim se adansie ho niema de na kachi na wobenya Ghana fo ye besi dan wonso be ye fiewura wate na me hye wonkom se wonso asase na wato no wobesi wodan no awie na emom ba bia wokọ akoto adansie ho niema ne hia pa ko ba sembiri mu nchen na sesa wokofri se woduru ho a wobetimi aboa free consultation ho ye betufo na free delivery nso ka ho wobi ha na wo na wo ye fair generation na wo ba besi dan wabusuam onana na kanso mu nyina obi yansi fie da renta nko ama han dan na wo de nyame aye wadom sa wo de ubesi wo dan na emom nya ba bia na sesa wo to adansie ho niema na nam se wonni record wo wonni role model ntibra na KJC company limited wonye role model ma na ontufo eti se ye nadoa se ye plywood se ye building wire se ye cement se ye iron rod se ye roofing sheets ni nyina wo bi na se mfanto omanfo nyina anim se adansie ho niema no ebi mu ba na o ma ba beto mo so na fagu o ma me me ba beje obi de etimi gu wa mfie mienu afe busumi nsia na o maji na sesa de ne watwam wo beto wo niema na asesa wo niema kɔ na sa wo beto niema na waji agu hwa na ekire wo so wo beba na wo mefa de eno de san hyehye no
enya de wode be ye adwuma biem eti ekoba simpri mu nse ye nhye ne so sama no na no aba so ba wogie ye edi free Central Steel ho na enya asamwa ye ma ne truck asama ne trailer edi aka ho Church of Pentecost se asafo ba wo bu adwuma nkasa na enkran ne kuma se wo betimi afre no 02043554040 02043554040 Endpoint Homeopathy Clinic. Dr. Dubois tins me mo aso nte say homeopathy no a branch of medicine a didi dwuma ne no wonya bi wa bonten eti obi be ka che say he edro we ye homeopathy no awoboa bra Endpoint Homeopathy ne emfa homeopathy so ema bema ye si low sperm count nti aye reproach eda wo kon ho albatross around your neck ema wo tete no ye emfa homeopathy so na free low na enko high eti be free low sperm count na call high sperm count ena bema ye si premature ejaculation wo yire enka wo yire sori anopa na nko wotodwom na nso adane akutiabo de enti a wo bo akutia ne se adwuma no wo ye ne trokan ye ne basa enti bra homeopathy Endpoint Homeopathy bra ho na yemfa nubuna papa ne nu papa so na yemfa mpagya wa hoɔden no na nkwamo ne nya hoɔden no na long journey no nso ayɛ adwuma na de basa de ne anopa no de oba no ayɛyi adwum nko a ɛna obeto enye ekuti adwom Endpoint ena asesa wo hyebre wo bedroom ho nerve diseases, kidney issues, liver ena prostate in men, physiotherapy wo ye ho adwuma, massaging so wo ye ho adwuma. Endpoint Homeopathy Clinic. Dr. Dubois more than 17 years ena odi homeopathy ababe ye adwuma aboa etimema yare entna wo so so ye oba na so ye bema wo ye akwada na se panyini akokora emubuo yare stroke na se de ni nyina Endpoint Homeopathy Clinic ni na be frɛ ba bi shell signboard unam spinter se kwan so eye bronu bidin wuduro na ubusasa wo hwehwe Endpoint Homeopathy Clinic wo bia bekire wo ena wo kuma senso ye kronoma bo ahia ena tema community 22 nso ba ko ho eti wo de frɛ Dr. Dubois na befa eye 0244 867068 0244867068 and 0274234321 0274234321 na wodem tontina 74 mesha ye nananom tete dudonu ena yaye ne tise nsuo edi abrewa ye di DHC ene ye di afra ama Food and Drugs Authority agi atomo se yare bia betimi edi hene wo nipadua mu a na immune system no mo ye adwuma ma wo no mo boho no mo ayemre eduro ba ko a me kan fam wo no pe ye bra wutie so mpaka se bo Sompa 106.5 FM Accra ne say koto tonti na 74 mesha no a ye fa ne T74 na ye green and black no na sa wonu mu bia obetimi sampa immune system na no mo ada no immune system no no boho immune system no no mayemre no enkenya bi revival bi besi wo ho e be resuscitate wo mo am wo mo sore no mo akwama eti infection ba no ma broskoto na to baby also ba no ma broskoto to baby high blood pressure ba no ma broskoto to baby high blood sugar no ma mia no so obi wo ha ekuro to a chance na ewu no mo mia no aden wo ma wo nipadua no edu papa na sedro no ye fa ne thonti na 74 mesha anansa T74 dudo tete no a ene ya nti senso wo no mu anya nwunu wo se nananom wo mu nwa no manyinya wo mu nim nanso we de wo no ma wo besresre nanso ebrekro no ade no wo mu nya no wo benya ne pepepe eti adro we ye kamfo de ma obi bi ama obi a ba bia wo nuro si no thonti na 74 mesha ni ho a ene to anamo ne fa besi wo na enum bi se wo pedudu atu a wo betimi akọ wo kan shi drug lane na se komase ashtan kolina keba fra wo mo 024607 73498 0246073498 na udem promosidon si anopa Twisco energy food drink no menkan for man na menkan for ongan so emau eti de kama me fa Twisco energy food drink no emau Twisco energy food drink no chocolate ene de aye delicious ene de enafort awo no enafort no ene say combination of energy boosting minerals and vitamins which is vitamin B vitamin C and D and iron eti obi wa wonnom anopa beverage bia na nani aha obi wa wonnom nso ana enye ne de obi won nso so wonya enuanunuo ne wonya no ne nyina ne ya combine ne dia bom ene ye fa ne Twisco energy food drink it is a wonnom Twisco energy food drink no a eno a ede ena ne ma papa e wo chocolate mu Ghana cocoa no eno nso ewom it vitamins ene minerals ahodo ne nyina wo benya na no achi nso wosanya ena photo no a e boost wo energy ema wutimi di adwuma na ebrekro no anso akoda na ema na dwene ye sharp ema bibia ekoyie enti anopa die
Promasidor say good morning Ghana for your church mo ye mamunyina che anopai bomodian say Twisco energy food drink no ubobi egu boso na wo manso abobi ntiabusu emu nyina modi ahodi nro papa na modi bebobra Twisco energy food drink power your dream na wo be ye aduane dia ene onga mama's helping hand na wo hia say wonya onga na wo de ye aduane wotim say season we no enye kwa ye wo combination bi ye friend onga 3 mix eno ye ginger garlic na onion wa hwesa akakaduro na ye de niema garlic nso aka ho ene ye de jene nso awo no ne ya mix it is a wo ya benkwa wo ye nkatenkwa wo ye bunabunu aduane ben ya eye onga na wo benya onga no emu ahuduo nyina nso wonsa ebetimi atoso eti anopai so obaye aduane Toba wo maduane ede restaurant wo maduane ede no na chese onga no ye dia wo no eno ene wo mu secret wo mu sumase ingredient papa wo mu di adwuma onga flavor no emaduane ye sham ene emaduane nso ye de ene nuane nuro nso e wo mu kama onga mama's helping hand me kan wo se wo tie kase boy wo Sompa 106.5 FM Accra ye ho me so ye ba ye de dia kanyina ebeto so Point homeopathy clinic Ghana had you obi anim say your prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate there eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na Accra hanso so there wo mu ginemu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no udu na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum na ehefa na moko Yekoye training wa garden na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate eye discus ye training every say ye bese ye inkunim difo mo asemunim se ansa na mo bedi inkunim no mo hia hodin bebre se ye chocolate taste ni tunchen a ene fota e what Swiss communukra energy boosting vitamins ni minerals a e bon kunim difo semwa mama ye dase me mo freya pomudi hu hia me Twisco, power your dreams. FDA agi ejedi nkrato yato. Tontonte. Yenno nsane e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Bia ne ho den.
tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokrowa kama enti baabi a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nno bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratwe yi atom. TV Emma Akosua Emma Akosua Emma munyina kwa ba bio na yeto akase ne so akopie mu ewo amanone wa amanone se mu ne yekopie mu ewo France na South Africa ambassador ya e friend say Nati Mtetewa wono eye ambassador ewo France ejina South Africa edinimu na enrada edi babesi eneye yi no ena mpanifo che se omakohu na mu ewo 5-star hotel bi ne nchen ya e friend say Hyatt Regency Hotel ewo Paris France abrochimem ho ba Adamfo Pa Radio wono wo a omutie yen no eho no a na omo kire se papa e friend say Nati Mtetewa wanya mfinhia no aduonum enwotwe 58 years na enano juada ena ne yere ede ba amonte se ni ku ayira wo hwe no a wo hu no na wo mo hwe mu anom ko hu se hotel ho no wo ko buki 22nd floor tese esuru hokura baabi ene wokɔhye yese janko okɔdwedwe ne ho kakra nanso wo mo hwe ase ne ni window tie na obi abomoden a force window no abu window nani no mko hu se papa no ne nkwa nso wafiri ne nsasa no na akwaya asem kase pa ene ne nam so emampani a che se wo mgusu eye asem hwebu pa sanse papa no eba na South Africa wo mamanyose mu a wabere wo pa ena empo Nelson Mandela ne amanyokuo ya ode ba ya ye friend say African National Congress ANC ya Jacob Zuma na we wo mu bie no enum wodi mu tintiman pa wo ka ho bie na Jacob Zuma kura ba ye mampani a wo kodi ambassador yi December 2023 en wo kodi ambassador ansampo no wo be di ambassador no na wo ye police minister ye no kura didi mu ama culture and arts minister nyina ba be di bia pen na nyina aboa ama South Africa manyosem ekora nim enne se fofia ntota no dwade abamu a yakwa hu na mu akoya reho sempai Kasebo no si enseme de so monopai dedi makotere bi ene se Honorable Haruna Idusu awoyo so for hwenwomasuan so e de abasobo ama University Teachers Association of Ghana akyerɛkyerɛ fo mo kyade wo suampom ye kyanetia e ka ne yitag no se wo mo nan wo mo die si fom etia galamse no wo mo abomoden Yera Muntaka Mubarak Mohammed enso kyerɛ se wo tuo na apɛ se ho gye ho nkrata no still sa ne etie no saa ne tie Chairman Wuntumi Bernard Osiako awoye asantemantemo jemteni ba na Emma the New Patriotic Party amonyoko ne dia to dwase abanya na moto a wotu se ensuwansuwa ne yenkwaye sesei eye security zone no eye bambofo dia no eye na moto papa nemom abana kasa na manenya te se farasini obi anko ho no na ne nkrofo so afasuma se na omuto na mobia etesa South Africa so won mo na musini o France yakwahu na mu ewo hotel bi nchen na mpanifo kyese emu Obrempong yene de kasebo isomo no pai eye Akosua ago abowaje wobetimi afrɛ me Akosua nhra me ne me doba Obrempong na kwaku ampoma yede aseda emu odro emma Promasidor Twisco Energy Food Drinks anso na Nana KJC Company Limited wono ene boy echi do madansi ho niam na kache ene wo onga mama helping hand no ene edi eye aduane thonti na 74 mesha eno eboatetenum dudu no wono mu a na ye onipadua ye ene no echi Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Duboaten efa homeopathy so no odi ayeresa emu odu edi amount kase boy fre Sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters ewo Kumase eno eye Sompa 93.1 FM Kumase wanwa Ayiko 100.9 Adamfo Pa Radio ewo Paris France Takwa Sompa 101.1 Techema Sompa 106.1 Sunyana Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM Decoder so eye Sompa FM enenwachi Facebook ye Sompa 106.5 FM Accra eho follow ye na u like ye page nso a ebre bi akase bone baba no won sabetimi atoso ye YouTube page
no Sompa FM live ensem nyina yabɔ ne bɛdɛ etintim de akwa to www.sompaonline.com yɛda mu nyina se yɛba yɛde Ghana Today ɛbɛto aso